Mmebusɛm ti num. Me ba, tie me nyansa. Brɛ w'aso ase ma me nteaseɛ, na woahwɛ adwempa so, na w'ano akora nimdeɛ. Na ɔbaa nanani ano kyi ɛwoɔ sosɔ, na n'anom yɛ toro sen ngo, na n'akyiri yɛ nwono sɛ ɔnwono, ɛyɛ nnam te sɛ nkrantɛ anofanu. Ne nan siane kɔ owuo mu. Asamando na n'anammɔn tutu korɔ. Nkwa kwan deɛ, ɔnkɔ ara da. N'anammɔn kyinkyini kɔ deɛ ɔnnim hɔ. Na afei, me mma, montie me, na munnye mo ho mfiri m'anom nsɛm ho. Ma wo kwan mfiri ne ho nkɔ akyiri, na mmɛn ne fie pono ano, na woamfa w'anidie amma ebinom, ne wo mfeɛ amma otirimuɔdenfoɔ. Na ahɔhoɔ anni w'adeɛ ammee, na w'adwumadeɛ antena obi hunu fie, na wo nna a ɛdi akyire no, woampenepene sɛ wo nipadua ne wo honam asa, na woanka sɛ. Ao, sɛ metanee atenetene, na m'akoma kyirii animka nie! Na mantie m'akyerɛkyerɛfoɔ, na mammrɛ m'aso ase mamma me nyansakyerɛfoɔ. Ɛkaa kumaa sɛ esii me bɔne koraa, asafo ne adwabɔ mu. Nom w'abura mu nsuo, ne nsuo a ɛsene firi wo nsutire mu. Wo nsuo aniwa bɛbu so afiri adi ayɛ mmɔntene so asutene. Ɛbɛyɛ wo nko ara wo dea, na ɛnyɛ wo ne ahɔhoɔ biara dea. Ma w'abura nyɛ nhyira, na wo ne wo mmeranteberɛ mu yere ani nnye. Ɔdɔ satwe ne animuonyam wansane no. Ma ne mpokua nsɔ w'ani daa. Tɔ ne dɔ mu ntentan daa nyinaa. Me ba, adɛn na wotɔ ɔbaa nanani ho ntentan, na wosɔ ɔbaa hɔhoɔ kokom? Na onipa akwan da Awurade anim, na ɔtaataa n'anammɔn nyinaa. Ɔbɔnefoɔ amumuyɔ sɔ ne mu, na ne bɔne nhoma kye no. Ɔkwati atenetene nti ɔbɛwu, na n'agyegyentwisɛm dodoɔ nti ɔbɛyera.